Ofoso me no kasa sesia me maame Anita wotie ye. Okay. So Anita wotie. Yes, so he adwumadi ni Awurade Nyankopon hyira no. Na me ni akodwobaafo ne brako akunso wa America. Okay. So that bia motofa omo na be mam ba bia mbeda. Okay. Aha, ntina me nhyira omo ba bia omo bia na onye omo kase. Wo fa ase me done pa nyame amani tiri nkwa. Ntimi so mama ni tiri nkwa wa afa ne ba. Ya fo ne ka akire ntika akire Awurade Nyankopon hyira wo. Na hwe akora ne yi se de wunni. Ehwe wo yi no na akora ne me padimpa. Ofoso Susu Tummraka yonkomo emse nkomo wi na esse sede na menue kan na no Friday o predodo a ode baaye no na ensem wom wampe ntia wonte ase eda na suafo ni nyina nim so omo de ankapo so nam de omo nim yi omo ya de omo ye good omo nyamu ani omo nya ho ba yi nti omo tibu sa ha na egu asewa enam ba nti omo pentem akọ eposo akọ penam na omo nso ansem atima yedu ankom kotokuo ma yedu omo kochini puni so bia Yesu ayawu ne kuma na nsane ne no baaya wonna betre omo preko ye ne se mudi kan de man nante so anadwu mu nyina mu anya hwede nanso mi kuma na me wiawi abeto me kire mo se mon kan ko babie mu do ne wona mpata ne go di tomle be nyo America na kofa bibi brawo nyo America na ma wo hia nkunimdie nyo America na de nkoso brawo ne mum se wo wiawi abotire mu nketenkete awukura no mo ani so a eduduru baabi na papa ne da anadwo ensu opete eno ase ensu no pete ano nya edene edi ade ache a ano ya de na meso nsuo ni bi eno onu anso se me de kokko na mame fansim na na betimi afa me na wote wona afa ade ache nsuo na anto kese ba na ode ade so kokoko na ade ache no wanya ne ode bedware no wanya ne ode be no aduane adi nje tomre bi wa abrabo mu a sade ade bi ekoboko abotire mu no ede uduru baabi a oda ya wa anwene ho mini ana wudi nkomo bi o yamfa ye mu bi abrabo nyamfa to ho ye kekam radio ni TV ahodo a waye adwuma ba wawia ahokyirem wawia ekomu wawia esumu eno na ate platform kakraka so a nipa nyina hu ana omokra mi ene ebi kura wakatua nsu di babo nte sofo be hwe bia woduru nti Susu Tummraka obi nso so no hyase o wode ne hu nyina akodan nuro na adutuo nko a enne adwuma ne da so wo ho but onya ba bi mpo no aye adwuma mirika tuo ube top form na onua na wiawia asa beso mo na be pagya wo men Tummraka wa abrabom nti Awurade asam se ne open ho anya no amfa kwampa so te sa kokko video butu kosu anya ne dia so enkura bebre pe ho anya eno accident bi si wo friends hospital wo atonzu kwan so on fro say uduru awre be ho atonzu agogo owre be ho aba traffic light kese na ye de concrete agu asie doso no unim say Honda Accord atimatu ade na ase ni nyina concrete kese na free form abesi soro akon ade no nipa otwiga na wu ade yo mu koris young boys nyame adum sika bom nsem we da Accord mu we so agene die akire we ne ne ga we so ne na damfo yakoto indomie wasafo yeti high school junction but ye pese ekoto nsuo high school agogo and speed na him no anajo dwasa yodi kan na wu omo maka wo ko mo mutimi to woni mienu de bia nsa enwan ba ko na mabubu mienu nyina mu abubu to mo de ye be fa ne se eye Susu Tummraka o ya kan si ase edi agro but obi so to se si awia won to kan bi wo hia Accord na wia na etwam no aka we de Awurade ade na aye ma boro sa kame dam bia nka mepɛ ne onim se nipa ne gohia ne wo anka sa musuka san ke mana no Susu Tummraka to bu na wia wa abrabom na dansa bo atwedi ampon wode won so de abedom o wa ma ni bra no otan wo de to bu na di twedi ampon agina wo mere so a obeye ne awon so pɛ di ama wo Susu Tummraka ye wo mamefo bi wo kroma wo papafo bi wo kroma omo de wiawi asa ne so omo ye interview na wo kra men wo hwe ba bi omo start free no for despite for example that you start free here obi so to CD obi so to ade wo mpampan so enne da ba bi Awurade na duru ye nko he yan adwuma wura said you start free sam na wo start in the hospital foforo no ye ni bibi duro foforo mbeka se bia no hye akura bi ase wo ye ba akugu tonton de aba za gini free na nom hoto wa na wo de wakodi adanse na obi aba wo de ne sa ne hwe adwuma wo kura aso ye nyina ye so Susu Tummraka ketua na Awurade di ja na be kase da achintimo oni mmire obi di kase papa na wanya scan na odi mirika bumbe so yeso no ano ehin no ofiri ba wobusa sa agwohye no
Now we share obi V8 no young boys who are scamming. Young boys is sikadro because V8 also that movie. Well, we say so on say 20 years. Papa no was 60 years. E dey be papa ne talk car no be a 55 years yan we tima talk enti 30 years a woman ni betima mato bi mento bebo wa anyene ho. Wo hunu ne nen nko ade also otomobi. Susu Tummraka o. Na papa no odi ne nkwa na yame o. Kanu atimni nyina obewu na ye behwe ni posters no 90 years no 100 years papa said you see pro no 25 years pebe so awo kọ Susu Tummraka to obo ma abrabo to obo ma wiase to obo ma asetena na ne awrade wo ma we dane sebo atoto ne ma yi a won sabe kansa na ofi atiazefo asase so eye simple Susu Tummraka mumi ya no so odi jeme Susu Tummraka o Susu Tummraka o Ofozo Susu Tummraka ya asema ede onipa bia wo tie bia nhye no nso na mpre wa abrabo mu beduru ho ebe ye fenso eno na ya na akono eno na ye nkura hyesem de ma abrabo eno na ma testimony ene wo fam eya de ye kan obi beka so ndi onim ne yekoso nkura ma wo ne se bi school pressure dam so no ebe de na obi nkoye bone mete wase eno nso wo ho na emom se eno na masika ne ba wa dance de ye de ndi tobo ne duru ho na wo ka bi a kira afofura omzo de ahye omo hunkran na me hye na oti anumre na okay ofo so be kaya na etiefo be kaya na no efiada no wafutusem ne sei SOMPA FM ana sami akonya ne eno so abase opredodo na ne ye Susu Tummraka na sankrofo no me yanwiafo opentem dodo opredodo Susu Tummraka so me omu sankrofo ne me so me yanwiafo na ba che ne ba che nkwanta dem ntene ye Susu Tummraka ade bi wo ho a eya chechede dia tefu nte asase mo yi pa ade bi wo ya asase de eya chechede dia okama ye wadaroma Susu Tummraka na nya wo dia udi meka bisa ho woni me so obi timi firife no akofa asase de o kejetia di papa wada masa ade nyankopon ache no ache de pese ya kanya se nipa Susu Tummraka dodo hwa mamenka sase mo mfama taxi drivers ni trotro driver titi trotro drivers ena driver for mo nam kwantempon so Accra road mesra mo idumre bi ade be chia wo beda sori a obebo mpa ye nyankopon wonim de ode wonan ekosisi ede ti na meka sa dumre bi na se wo te trotro mu a ana wo hwe enwam trotro fo yi a kumasi ankwa na Ghana ankwa na mu se trotro ebo peg obi timi de ne tumma wo bi because of nipa egu a animu no ono nko apese okosesa ti no de peg wo de ne tumma wo bi mesra wo sika na bi ampa obebo peg oba ko se nipa no ba nyankopon se sa sika nya wo de a police ni ba koje anaka ne ba ko tomrem ama abopa ama sa sika wo de atua Susu Tummraka e wa brabom makacha o sa de bi wo ho no ma nipa da sani a wo ti wiase wo ye wadwen se woni obi wo challenge mo sa nkrofo na mutu Tummraka no abrabo ye obi ankasa abrabo nyefosu abrabo ye na sabo ka sembi se oframa edi huhu pade a hwe sika bi wo ho ya wo dia ba mframa wo so fa na mframa sa hu sika ne ko na akoto obi kwa chance mu enyo de abiem papa bi owo na kurase a papa ne pemanso na nya manso no pe ekwan bi wo a drume bi a yente na se wo pamo aboa na wanya na nkuni bebi akunu na otra papa no ehye na oba papa ne de mu asan nya wo de abiem papa ne de a koso so across border edumie bi e be sere yenua manom awade na mpa waprache wabompa ye che wa fast na che wunya bi enu tin wa wadwe se buga mika na wobetuo ampa bema bi adwuma no apa che ye gitum emu ya ko bema de okwa hokyem na onya adwuma amfa to asem ya enu nti wobetu mika but ye hwe mirikatuo na ye ka no ye wo mirikatuo a se be nye efrenza bu national ne efrenza olongo ne hwanwan emirika ne bi o ampa abrabo mirika no nyankopon no ma bi ho wache ne dada wa wie dada ade ya na nipa obeye wutim ni nyankopon challenge da ade nyame aka no waka de pese ya kanu ema obi ate ase wa futusem wo hwe bi mu omo wiawie aye
mia mi nwia kedu gas wo wiawi aye okoto bicycle wo chance ba kopo okopa keye wanya biem anana moto bicycle wan kwose ne ho ahoma wasimeku akomanim eyen kakra ubedu aboa chichide se wo ko ba bia wo betima firi adu nkran nanso akwa obefa so obedu no onwade anyame akwan emu adoma so omo ye party wo soro no mo yivati achichide tie nyame akwan na ye kane no na ne obi esrese na ade a ye chechire ne soro a party aye ne soro de na achichide watima ko bi wose mo hu osere de wo dwen ye no nya sa na yankopon wadwen abra emu a mutimi tu ana mu a mutimi foro soro wo mo foro soro ko na achichide wo ho dadadadada nyame akwan no umirika na utu ye na wodwen sere wo no seven prejudice waka achi no eni mirika wo pese utu no enye no nyankopon adwen hwe kwa achichide fa so afuru dua no soro eti de pese akachi obi ase onipa da sani bi ati wiase mirika de obekọ nemu ma de bia wo ye bia no emfa ni bre emfa challenge ne wo ye jame eti me so pese me be no ene saka wai ano ye nwa ye ekun ne yi utie mu nsem a mete we kan we ade ba kwa ya e wo wiase ne se ewuo ni wo kiri nsem obi e kan de ono ane nkrofo ne kwaye ni sei wo ye sei ne kwaye sei ye se de wo ye scammer wo ye sei ebi su kro obi anhia ne da ti de pese kan nyane se enye o ka bi akoto ya ade nwumbo mu kromu obi timi to moto obi timi to ka na wate ne hwenem na speed masa Susu Tummraka na machine do ya ekura na osuro adu time ye besre enu obi ampem challenge se mi nua ne lumba wo sei ite mi o ma se mesese mi no empire na se so bo na kwa ne nche kwaje akwankyere na mom se wo sei wo Tummraka wo so bebia koto so bebia won so no so woden a obu na pre ti de besre nipa enadwo ye de mo obi de ahya ase se ento ankosi efiada no na sa AFUTUSEM wo de bebia wo pese wo kɔ no ana de wo pese wo ye no a emoa no na wati AFUTUSEM na aboa Susu Tummraka na sika no nyankopon wacha wie nyame nimdie nti a odo ba asase so ofosuo medase Susu Tummraka ewa abrabon fi se obrana nkasa no enye mrikatuo na ya na ye de ekowie eya na eye abotre se wunya aboa entati aho abotre na wudwa no a obetimi ehu na koma entoboa sienso empanyi si ewie ewo enkonimdie mu eno nti ye fa so atu obi afo na nwumre se abrabon na nkasa sa wanhwie na sa wo de mampamrika echesi wo bra na meka kire obekwa akodru na abrabon na nkasa no enya ndru ye baabi a wo kɔ no every say nature itself no for so be ma di abotre na ekɔ na so nkakra baabi a opeso kokodru no eya no okokodru ho aboa chichede ese wo de nkakra obekwa akodru eya mempere wo ho wo abrabom na wo pere wo ho na de mampamrika eya wo ade ewo obremu a wanhwe ya nimbuasie obetimi age wanhwe ya obetimi ahwere wo kra wanhwe ya bekwa akodi dem na afe de wo plape ni nyina no akwaye adijan enipa brabo ewo owia wo yase no eye bretia wa bi job ka asem wo se enipa netia ya no sorry bro etese flowers ana se nhwe na so no awia moso no obahu se na aboto enipa won kwa na etia eya pre wo ho ewo eniema ahodo ebetimi aboa wa madan kwa ama no ubenya setena papa bia awurade nyankopon ono ankasa na hene mu ho na akasa wiase afefe de ewiase niema ya enche na atwamu no sa wode wo ho etoso abusua wanhwe ya bedu dokono kwa ye bi wo a emma ne titiri yetimi ho ntade bi na atade wo yaba so na tire wo yaba so eya yemisa se edina he na atwama mafoforo nso aba eno kira wo se ni kwan sa wo de wani to ewiase afefede ne niema so na wo pere wo ho kwaye niema bi a ensem fata wanhwe ye na wo di eniema afefechi wanhwe ye na wo de wo ho toto nkofo sene wo si efa wo ho sede wo si dresse sede bi wo ho a wo timi kɔ wani mu ablabom a wanhwe ye a wo bekɔ akɔto ho atwene ewo amenem efi se wo bia ne hyebre
ene ne nkra bia ya wode ba asase so na wanya wadwen se bia wobeya saa nneema na mom wobenya bre e de ama ho na wode wani ato awurade so ameka kiro enye ade aye late de ama wo bibia ne ho akachi de ama wo enkakra for ni to nyame so ne bompa e fa ho twere no efi so bia ni wo ne ho ato awurade so ama nanim wagu ase ba bia wo sese no ebeya osawa kache yase wo brempo ahase bia no eya na esua enai ne ehu se bia wabrabo no wo fom enkakra wonya botra ma ho na wo ye adwumade na wo sinkete na wo ma wabam mu no enni gina bi ebre bi eni akire kura no wo se nyankopon apagyaw ebasa na enimonyam no aye kese na wankasa nso atimi ehu kwan a obefa so atoto neyema ama obra no akoye na dan kwa mabi no wankoto ho atwenti nya botre ema wo ho e wo wiase a wo efo so na brabo we no enya mriketu okay